Asamu a yewura ene Asantehene traditional cast na nanom betena so mu baako eye ofenso asem enne asamu kese baako a ewo no no yewura da Roma akwaba yewura wo de asem na de bo ba hane de aba ha ye ofenso asem ya de aba ofenso asem ya mu yese enne ohene betena ehwese ohene betena so no waka de opese waka nanka ye de yampa ebo ne sen ka wie peye ebre atwamu a ohene tenase de atwamu a mo ba ye na kosi sei de kosi yese ne se yamfa ye nipa nko kire wo hema ye kwa ye so amaso sa wo hema fa kwan bi so ama nipa be kan tam gu ye so efiri ho no yantie hwi bi o ya ye be yura ni mu yo ntie nan mo ba beto so entam no ye ka gu wo no ano so wo gi ye ne enye nti waji ya ni enyi yare kwa chami hine ho ani ebotugu ye anti say ya to do free offense wo di bia bi wo nananom mu ana say medium wo manhia ya da say nana oyina wada room bro so de na de waba no ana ya na aka no ye nyina offense nsam ntini ye nam ene ba si ye betie ne o therefore de beto tie ba ya ne na asese tie ana mesome ye kwara so abusua panyi na kwara so abusua panyi offense woni no takan bia na bebre offense no chichemu ebi wo so am ebi wo kwara so bi offense chichemu bebre ba ye nyina ye ba ko tie asem sa ye nyina ye hia enti na ka won pai bo ne sen se ohene bi class ye wi na nanom be soro na ka de na asi nanom be soro pai bo ne se na de da na nka na de ato amaye ya das na wudi ni sen edubuan akra wada Roma ye wonu no maka de na be ka de me ka so se me bom paye se awradi Nyankopon ono a odini tumi abesha nana Asantehene emu na waka de de ne de wo so de to ne no kura ewo mu mayen na ye nana kwakwaboa asefo no aya aka no ye me na abusua panyini nana nkroma dasa me na me ye abusua panyini wo nana kwakwaboa abusua ntimi de akire se otumfo ebeka ne no kura wo ka no obesa aka ne biewo ame yensa aka yakonwa ye pe ye mpese me ka no